Oh, Jesus.
Sanyawa Muratia. Sanyawa Muratia. Afimu Sanyawa Muratia. Now Timu Sanyawa Muratia. Sanyawa Muratia. I don't know if you're I don't know why Jesus. Lift up your Jesus Christ. So for Radishao, in himself, Sabri, what for out to do my him one anymore. Now, what chance on Yamia Motain? Any on Yami to me, any on Yamia Bassa, a bear can say, I was so. Sabra Bessia Bomb Pie will say, I did be a bear consider man pipe on that on Yamija and Tom. Jesus, I did be a bear stamping block. Yes, I did be a bear Meroya. I did be a bear Shaswa. And Nana G. On Yamija and Tom. Yes, you did him up. Yes, Casabrate. And Nana G. And Nana G. Woman pipe boy. I did be a ra. I did be a consider. They promise me. Number one pie. On Yamija. And Tom. Yes, you did him up. Yes, you are pie. Of Jesus, Holy Ghost, fire! Hallelujah, amen. Amen. Yeah, go ahead, so. Study anymore. Judges chapter 6, verse 25 to 28. In terms of Fisania Plano Etiain, breaking the evil altars. Yaken can some no judges who are Timfong man, Tiensia. Ni mo ye aduonu num ekopim aduonu enwotwe dentia awurade asem na eba se anajo no ara awurade ka kire no se fa wagya nantwinini a otoso mienu a wadi mfie nson no kobri ba afarebochia a eye wagyade no na twitwa ho asranua no gu na si afarebochia ma awurade unyankopon people a eye den yi atifi sade ehon hyehyeye tie na fa nantwinini a otoso mienu no bo ohye afode asranua a obetwitwa no nyina so aduonu nson na Gideon fa ne nkoa no mu marima du na oyo sade awurade ka kire no na enam se osuro na jafie ni kromofo no se ebe obe na awianti oyo no anajo aduonu nwotwe na kromofo no sori anopa no na hwe na waburi ba afarebochia no na watwitwa ho asranua no
na wahye na ntuni na otoso mienu afọrọbọchia a wosie no so. Amen. Amen. And now you know Kasafa breaking the evil altars. Abrosanfo afọrọmọchia omosi na omode kan ni pashe. De se ni pabrabo. De gu ni pani mase. Wa busuamu, wa waremu se ye bubu no. Kase amen. Amen. Na ye se ye ka altar ana afọrọmọchia kra any day. What is an altar? Afọrọmọchia any day. Ye se afọrọmọchia eye bia ye bo afọde ye manyame bi. Hallelujah. Babia ye bo afọde ye emma onyame bi. Nyame bi. So onyame ye nimu no. So onyame ye nimu no. But afọrọmọchia eye babia ye bo afọde ye emma onyame bi. Yenka say amen. Amen. Ena afenso ye sabe hu se eye babia enipa bi ekohia onyame bi. Enye nyame ya yesumuni. Na emom babia nipa bi ekohia onyame bi. Na oni ni dinkuta ho. Afọrọmọchia eno no. Ena afenso ye be hu se afọrọmọchia ye babia yesesa hyebre. Sa hyebre papa Saboni o eye babia yesesa hyebre. Ni ye be hu se altars na guma hudi o mienu types of altars. Ye hu se evil altars wo ho and a good one so ho. Na esa se na ye breaking the evil altars in no. Ye share evil altars no. Eno na ye sa atwa so. Amen. Amen. Na ye be hu se eden na sa altars no bone no etimi ye. Altar bone no eden na etimi ye. Ye hwe se eno etumi anu moja na afenso edi nipa enam. Na afenso ye babia ye share moja shed the blood. Just ye share moja ye dey ediguo. Mo twi nipa moja no moto agu. Na afenso ye hu se eye babia esia kwansidia kwan. Is a place where progress of families is hindered. Na afenso so ne hu se eye babia etini modern war. Wickedness. Ni panya ni pamabo. Se ni pabrabo. O se wa no o se. Ewurade be kasa. Amen. Na afenso ye hu se eye babia ye di nipa hyebre kohye. Ye bobo so but ye me biem. Enti enne what evil altars do no. Ehon ye begina. Hallelujah. Amen. Babia ye kan se de afọrọmọchia bone no eye niema eye no eho enenne me nu be jana fie wi a ye de mpaibo aye dey atwa so. You say number 1, they are set up as a habitation of the drink of blood and eaters of flesh. Eye babia konu moja na afensu ye di nipa nam ana ye di enam ana ye di honam. Osofla mo aha me ba so. Okay. Se abushia bi ho na ka se altar bi wom na enum moja na afensu edi nipa nam a se ne si hu se abushia no ana se abushia na tesan. Yo, sir, me question asiya. Say na se abusua no etie. Sir, altar bi wa abusua m na sa altars no kasa e wa abusua no na ne dwumadie a edie se edi nipa nam na se enom nipa moja ade ba ko eta hye se abusua no enso se ewuo empa abusua no mu da. That's premature death. Ade ba ko se ewuo de inevitable. Obia bewu Yesu nyamaye no de obia be ye dey ebewu. But your family bi wo hono mu a otumu se ewuo bitumi sisi a obedwene ho a onya dey wonti ase. For all you know altar bi na dey kasa ewa busua no enti eniema etumi hye busua no bi nso pa ewa saa issue ya wa raise ana say de ogina so bisa question yi say enipa etumi wu ewu a etoda onti ase
ɛtɔre bi nso a etumi kɔkɔba sɛ ebia altar no ɛwɔ years bi a wasɛte ɛde ama enipa a ɛwɔ abusua no mu eti wobɛhu sɛ ebia abusua no mu yɛnyini nkyɛ ebia wobɛnyini by 60 years wonnuru ɛwɔ sɛ wotumi yɛ dɛ yi ɛkɔ ebetumi aba sɛ ɛyɛ ɔbaa ɛna yɛ mmaa yɛ wɔ abusua no mu ne yɛahyɛ wa mɔm saa ebetumi aba sɛ yɛ mmarima ebetumi nso aba sɛ wɛda sɛ ɔyɛ ɔbaa anaasɛ ɔyɛ dɛ woyɛ bɛrima ebia ɔnkorɔ so certain line enti saa altars a ɔmo dwumadie ɛyɛ sɛ ɛyɛ eaters of flesh and drinkers of blood so panyin adeɛ baako a metumi aka ho asɛm no deɛ ahyɛ nso ɛwɔ those altars no ɛne abusua a yɛtintim saa altars no ɛwɔ mu no ɛyɛ deɛ mabɔ so yi amen na kyerɛ sɛ altar wewu abusua no ma yɛwɔ adwumayɛ sure yɛwɔ adwumayɛ sure so panyin wei deɛ mesrɛ wo ama mefa wei sɛ ntoa so was it last year any Bishop Ajanasari, I think some can have cramp. That's right. Can happen. Bishop Ajanasari, a program, faith convention. Yeah. And program no mono. He said something. Osuna Busia no mono. Among cross the 60 years. Wow. 80 Ninia no more 57, 58. As if anybody approaches 60 napa. It was no 58 one and just say Obedru. My yes of penny dear. But one fair near gross oh my fire yesu be yes of penny and Sisadi and Drew Honomoa about that. Oh who say where you may be a sasso oh yeah. It was oh yeah what chuma and as at the time Only a casano, nay no cresses abreno, what to me across 60 no. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Oh yeah, Jumen. Nasadian Ashe, Ebusiano Elso. Entiadeba qua, it to me hard dreaming no. Yamisha, also life shots. And you're not a minute so for Ushu. Sir Obiati me across the air. Not dear now, catch that here for 8 years a minute. You catch on said, you did kind of. And it's over for Christos or Krajon. Because one for Christos or Krajon, no matter what, that's what we are seeing. Because story just said to me now, Untimi. But it's for Christos or Krajon. That's for who share Unyame Adumem. No moja be Casama. Moja be Yosu Christo Mojani Casama. Yesu Christo Mojani Casamawa. And with me, I'm more ordaining to me. Would be designing hallelujah. Because I'm going to show ma. And so bit Paco Jenny because we've been calling for the fear. This is what they say. What they say. This over calling for the was right. What prepare? You are well prepared. What they to me be show ma. Now bet me their call, bet me like this to me. So would this have more than Untimi, you dare not. Amen. Okwa, Ubedin Kugu. The mission suffer. Amen. Do you need to accept Jesus Christ as your personal savior? No much and a free Christo mobile. Kodia koya den. Also for a bit to make us so beji Christo di and one no. Happy. And yet you may be abio. Also for more. Papa. So we can what I'm saying. Would you Christo di and one no? Would you Christo dia and one no? Christo. Wabe wachi ye wabeji ye efri no mumfem wabeji ye efri obonefo no enchichiriyem etinye bia ni musa but some of Yesu Christo say me cry na ma jenkwa no does not mean say me folding me arms men chichire mensa anasa men ka mensa enwu me hu enya sa na tie let me give you this scenario ebacho meba enel Mabawudin ato ebia biscuit bi e dia brown. That's right. Mabawudin to biscuit no e paaye no. Ana me say osofu usu. O biscuit enie e yawdia. Ana me dey to center table no so. Me dey ato anase ma peba bi e dia ato. E dia na wo say osofu usu ye. E wo say osofu usu. Etene nensa na wafa sa biscuit no a media ato ho ewe ne din mu no na say wadwuma no say wato aba mema dwuma no say dia wasa me ye ewo a wasa me tia de to biscuit no me tia sa abo no dia to biscuit no that's right me buy so mama wa ya aware say sa biscuit eye wo dia ena me de biscuit no aye dey ato ho ena biscuit no eda ho it is up to you sir obatene wonsa
never for biscuit, you know. And Yesu adwuma no wawie. He has finished it. Said you can wo asemi no so no. But wawie no eno nkyerɛ sɛ me no mienu yɛntena hɔ. Wɔde yɛde asi hɔ ama yɛn. Wɔde mpagya asi hɔ ama yɛn. Ɔkyea no ɔde asi hɔ ama yɛn. Enti ɛwɔ sɛ yɛn nso so yɛtene yɛn nsa no yɛyɛ dɛn yɛfa. Yɛtene yɛn nsa no yɛfa no ɛyɛ adwuma bi ne yɛyɛ. Adwuma bɛyɛ adwuma ne sɛ yɛbɛte atɔ mpaebɔ mu. Adwuma ne sɛ yɛbɛhu sɛdeɛ wɔ sɛ yɛne ne bɛyɛ dɛn ɛbɛnante. Enti sɛ wogye Yesu di wie a next time you have something to do. Amen. Hallelujah. Enti nsuo ne deɛ also ɔno ne deɛ he is the fountain of life. Right? Enti nsuo ne deɛ ɔde asi hɔ ayɛ dɛn ama yɛ. Enti abura ne nie yɛtu. Enti mpakyɛw o yɛnsa nsoma angels mfiri soro yɛmmra mɛto abura no ɛma ɛno yɛ mmemme no na wɔ sɛ yɛto abura no enti yɛwie adwuma no deɛ wawie adwuma no deɛ nanso yɛnso so yɛwɔ dwumadie bi a wɔ sɛ yɛ dɛn. Praise the Lord. Amen. Na kyerɛ sɛ mete aseɛ deɛ a onyame bi wie n'adwuma de tumi bi ama yɛn. Sure. It is a artist bi wɔ abusua no mu a ɛnyɛ nyame na ɛsa you have the authority, you Hallelujah. have the power. Na makai da wo asɛm bi ɔkaeɛ wɔ sɛ onyame wode tena soro wode tumi no ama yɛn yɛbɛtaki kala wɔ ha Yes. yɛbɛyɛ adwuma no wɔ ha Sure. wode hwɛ soro ma yɛn Right. wode tumi no ama yɛn no nko adeɛ yɛbɛyɛ adwuma bi. Hallelujah. Amen. Tɔdɔfo a wotie me ɛntra wo sɛ nyame na ɛbɛfiri soro abɛyɛ adwuma bi wɔ abusua no mu ama wo wɔde tumi no ama wo Yes. wɔde ahoɔden no ama wo. Hallelujah. Wɔse mama wo tumi sɛtiatia wɔwɔ ɛne nyanya nkyerɛ so enti nneɛma bi kɔ so wɔ abusua no mu ayɛ ɔta bi mogya bi hyia gu a ayɛ ɔta bi awareɛ bi ntimi nkɔ so a ayɛ ɔta bi yɛmfa wɔntwa toɔ no afei yɛmmɔ mpaeɛ next week ame adom a yɛbɛsa atoa so wɔse it is a place where progress of families is hindered. Yes, retrogression. Praise the Lord. Hallelujah. Altars no, evil altars no. Yes. Ɛyɛ bea ɛyɛ akwansideɛ ma abusua bi. Sɔfla mo. Bishop. Wɔso kyerɛ mu sɛn kwansideɛ bɛn na altars yi timi yɛ ɛyɛ ma abusua. Because Bishop eye bebree. Altars bebree hinder the progress of some people. Ɛdɔso obi wɔ hɔ no mu a ɛnka bia saa nipa no wɔ nipa kɛseɛ. Kɛseɛ paa. Ebia wɔyɛ ɔdefoɔ bi but altar bi esi abusua no ɔmo a ɔmo tintim saa altar no ɔmo adeɛ baako yɛ sɛ ebia ɔmo ɛsrɛ deɛ altar no ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ ma ɔmo deɛ ɔmo srɛ sɛ altar no nyɛ ma ɔmo ebia ɔmo srɛ sɛ yɛpɛ ma ɛwɔ abusua no eti ɛba saa no a mo awoɔ sɛm tumi a ɔwɔ altar no mu no n'ani mmere mo awoɔ. Because ɛyɛ terms a wɔn mu tintim altar no ɛne no yɛ dɛ ɛkɔɛ enti mo awɔ paa n'ani mmere enti ɛba awo a mo bɛtumi awo paa but ɛbra ɔmo ne no ɛkɔ bɛka sɛ ɔmo ne saa tumi no ɛyɛ enya saa nkasa ho no bonsam nyɛ deɛ ɔno nso ɛpɛ in return no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛ reveal deɛ ayɛ dɛ akyerɛw but for all you know. Ebia mo stress yɛpɛ bambɔ anaasɛ bɔ ma ho ban no ɔno nso so adwene sɛ ɛnea me nso so mo yiedie me nso so mafa because altar ɛyɛ baabi a yɛ exchange destinies yes yɛtumi sesa deɛ hyɛbrɛ enti sɛ wo se altar no nyɛ saa deɛ wɛsɛ ma wa spiritually no ɔno nso wɔ biribi a wahwia ayɛ dɛn afiri wo hɔ enti ebia moawɔ sɛm deɛ ɔmo ani nyɛ dɛn ɛmmere but sɛ mo make progress in life a ɛkwan biara so saa tumi na ɔwɔ altar no mu no ɛsiane sɛ ɛno na wɔyɛ n'adwene sɛ ɔde ne mu de bɛdi nsesɛnti no ɔno nso bɛsɔre ɛde ayɛ dɛ atia ɛti wobɛhu sɛ enipa no ɔbɔ mmɔden paa wɔyɛ brɛfoɔ paa wɔsam fifire paa sɛdeɛ wɔsɛ yɛsi kasa yɛ customers ho ɛma yɛtumi ɛwe ne ɔmo biara ɔbɛyɛ yet customers ɛkɔ a ɔmo ma bie yet mogya no yɛka ne sɛ fifire no a wɔte no wɔhuru ɛso deɛ ɛmfasoɔ biara because
the progress of that person is hindered. It's going to be about sending power or calling pa. Oh, God, said you also quite an immediate. And I do your grandpa, I'm a kind of sorry then. Said you also quite an immediate. And can be free, sir, and can by next 5 years. Well, when I was saying, and do another beer with General. But I tell you, ABS 5 years, need 3 and I say, and you crampono. That's how the pana agency. There is an altar speaking against that person. A tiny penya. Amen. Amen. Not just say your word, Jumaya. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Your word, Jumaka, see us as a day. Yeah. And you're not altar biara. A word she anymore. Now, ya consider a bushebi wa ma who of a pa. A bushebi wa a mama pa. Now, so and your nyambi wa a womb. Oban who of it. And when you want to show, now so our pa. All Tanya the Abbey Hono and Makwa me and worry. I will shibu so what Yari Fufui. Yari will boy, na Yari will boy. All kinds of sickness. Bonnie power bushenim. What you want to see? And Mamma ya brane. Mamma ya Casefo. There's a sika panty mean tobotum. Ya Juma Nashi. And I said, all Tabisiwa. I could see any part, but a neck. And then you have a watchman. Say, all the Biala Wabushi anymore. Nedi and ya. I will show you one son on pa. And member no more, sir. And my win, sir. Sajiam, win nom chrono. And you ought to be a coach. Dear Monsieur Shimho. And then Dinas ha. And come on, common him now. So ought to be a chemoside. And neck. Ought to be a yaconsidia, ought to be a stomach block, ought to be a Samson, or Yami Trust here. And in Matthew chapter 15, verse 30 of Kanye from Pai. Or say, na Obua say, Dia Biara, and Yam Stretcher, and the Giano, Wobetu, Casarade, Caria Casarade, and Nanaji, why yes, Demo, yes, what some say, Dia Biara, and Yauna Giano, and Nanaji, and Yamachiasia, why yes, Demo, yes, Tabiara, I will see anymore, I don't know, see, they are from some to see, and energy, oh, Yamijan, yes, yes,
Jesus Christ. Abushie bi o taye duane wo munie. Yare empa abushie ni mu da. Oh Jesus. Empatuwo sade ka ye empa abushie ni mu da. Premature death. Enim kuasie sujadie eye altar. Ye dua na bushie ni mu. Entu obi bia wo ba bia no. Wo fast and san wo ko. And na wo you ho frase. And na me se wo you ho frase. Yes Lord. Wo nyame janto sa altar ni mu. Jesus. You bear witness with me. Say a fruit na na person. Ebe si wo so. Edimu nyache. Shanim guasi adam so. Shaka adam so. Shayari adam so. Ota bi na ni se adwuma no. Enana ji. Mo jane be kasa. Enana ji. Yesu di be kasa. Kasa wa Yesu di mo. Enana ji. Ota biara. Wa busiani wa busiani. Na di enya. Na kasa. Na ya juma di. Na kutia ye. Wari ye. Juma. Ane mama. Wa busiani. Anatia. Bompaye. Wa busiani. Wonya mija. Saota no. Toma. Genesis chapter 12, verse 1 to 3 in terms of verse 1. Na Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ, and Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ, wo de firi w'asase. wo wo de. Hallelujah. Amen. Wo wo de. Rose wo wo de. Kokuma nu awutie. Wo wo de. Oh, mu so bi free hotel bi ase. Ese mu so all be free hotel bi ase. Yo nyame bia ma wo bi. Ya bi dwane. Amade ni dwane. Dana ni dwane. Ese wo wo de. Wo wa je Yesu adi no. Wo mo jana towo. Wo Kristo mo jana towo. Wo wo de. Wo ka wo mo. Wo wo de. Wo nyame ache wo. Wo wo de. Wo nyame asane. No me at the honor. What would you? When I'm here, some come on me. Anywhere Busiamu. Would you free one assassin? Anywhere Busiamu. Anywhere you fear. Anywhere you fear. Now, Assassin. As a child said, Arthur Bialet, you swallow. Who be fast here? Yes. One shall see you. Yes, Lord. Oh, can you one shall see you? Yes, Lord. And new so be you. Yes, Lord. When you are fast here.
Kasawrate. Ota biara. Wabu sianimo. Nami tishasi. Majiwati. Ena. Yimiti frasi. Suja dieno. Awane pone. Awume uono. Petu uono. Yariano. Yimiti frasi. Sesia. Wa Yesu de. Yawadu bapa. Jesus Christ. Oh Jesus. Was it hinders progress? Yes. Ought be a sukasia kwai. Jesus. Ought be a suawaria kwai. Jesus. Ought be a suanimonya. Jesus. Ought be a sushaka. Jesus. Kasawajanto. Kasawajanto. Holy Ghost fire. Hallelujah. Amen. Ought be a mount to me, Jesus. And Nana G. And free her. Kasarate. And Nana G. Ought be a I consider. I'm a Yarsa. Ought be I consider. I'm a warrior. Ought be I consider. I'm a country. Ought be I consider. I'm a mechanic. And Nana G. And Promise me.
name of Jesus Christ. Every negosi December. In the name of Jesus. Consider the year 2024. All the be a build the amount. Jesus. See a bit sure much. Jesus. When you meet and all the be a bit Jesus. Now I can't change. Jesus. I want you many more. Well, see anymore. Yes, our anymore. Jesus. All the be around. Jesus. Will be making us. Yes, so I can change. Jesus. Safi Kwame. And Tomo the when you meet Tomo. Jesus Christ. Kasarade. And none of you. All to be around. Everyone. They are bronze. Yes, Sinabushi. And none of you. Onyamija. Tom. Ohiota. Yariota. Oh, yes, Onyamija. And Tom. Echisanota. And Nanaji. Onyamija. And Tom. And Guasiota. Sudadiota. And Nanaji. Onyamija. And Tom. Ota Biara. Womasia. Womsianimo. Wajumanimo. Womantamho. Wofia. Our Ginaso. Our cancer. I consider. And Nanaji. Onyamija. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Traditional. Maro Sataya. To me, a friend. Lebrosa. A damn higher shit. Dosaya. You were do a Busadia about when Yamija Betom. No Yamija Sayan here. 0551 931 931. 0551 931 931. And 0548 931 931. Wabusadia be our friend. Na erade ebejo. Get so many hour. Hello. Yeah, get so many hour. No, I just saw them or Jebreni. Or Jebreni and Udin baby a case free. Patron say, Mammy Higa, Patron case free. Do you see new site? Okay, Patron Yanko Mammy. Yeah, until one cup of power. I won't feed you what you. Oh, Sovlamo, Bompire, Emano. Name of Jesus. Baby Biara wa nam. Jesus. Baby Biara wa nantefa. Yes, Lord. Now money tano. In the name of Jesus. Now what who may be son. Yes, Lord. And yes, moja. Yes. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. Yes, moja chan. In the name of Jesus. Amen. When you are your mommy, Radin Shirao. 0551 931 931 0548 931 931. Get so many hour. Ojebreni and Paudi baby akasa free. Pacho say. How say? Me pacho me nyam pa bona me kanse me ni man shedan for yi sa ka me ka be. So for bon payama no. Yedo bay show and Satumi.
To me, Pierre, sorry, In the name of Jesus. Yes, much Jack and Yes, Lord. all the Pierre could see us. Jesus. Yes, much Chifanas. Yes, Or Chiana with the Jesus. in the name of Jesus. Amen. Yamia Jowate. Good. Get so many hour. Get so many hour. M7 to me and you know 05519319. Get so many hour. Oje brainy ampa udin ba bia kasa free because you can mambi because it swami Dr. Nicholas Onyakopa Wishamo amen and of my biti my men then you met what and the other players Onyakopa Wishamo Amen. Good. Get so many hour. Hello. Yeah, just one more brain. Get so many hour. Hello. Yeah, just we didn't be a casa free. But you're a free. Go from city to friend and Tiakoto, young quiet mammy. Got your Benamones, I'm just to Orama. Oh, Mama Radish now. Yamakwaba. But I must say that they are more kind of one that they are more boy. Amen. The my me upon prayer, but the Mamma was not the most. Amen. I was sworn. Amen. Yamin fan is like Kako to join with yes. Jesus. Amen. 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 0551931931 0548931931 0551931931. Get so many hour. Or Jim Ampa, we didn't be a casa free. Parkus Estate, okay, Pachianque. Suffer Bompayama. May the healing power of Jesus. Jesus. Yes, I are said to me. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. I are Sanya Odia. Amen. Christo man tampia my Jesus. Yes, Lord. Amen. Amen. Sabro Frefo chat walkra. Get so many hour. Or Jebrainy and Powder be a casa free. Papa, I was free. I great is my family Bismarck, young quick bis. If I try to go to for whom and second is soon, I couldn't to the minimum. Who's walk where they? I got to our rest for whom. Walk to our rest for whom. If I say, we are Bama. We are Bama. Okay, Tam Japona Yafra, but suffer Bompayama. I want to see the name. A radio the Bismarck sounds. Jesus. Soon Suma warrior. Yes, Jesus. Soon Suma warrior. You go. Jesus. Soon Suma warrior. You go. Yes. In the name of Jesus. Yes, Lord. A radima of favor. Yes, in the name of Oh, Jesus. we're going to say. Yes, Lord. And we're worried so Jesus. Amen. Amen. Yo, you're the friend for the Bessia. Radisha next week, you're better to us. I saw out here and came a house of faith ministries. Yanchiri kwanya yira kwan uduru Santa Maria Secondary School a sorry kase bi e wo hwa ye no me na share first wall and now do some run about an African tia na eba na uduru kwame antwi ho na busa house of faith ya obia be kire kwasia da bia ye osom kase e wo ho. Hallelujah. Amen. Se wini ba bi suma ye kamfo at the mount ye wasoma wudu ogumu miensa your first service, your second service, and your youth service, baby, or fall into be a rodia bra, or yamin for where betcha na on yamian munyamuso, a daddy, empire born hensono, a free juada cosia wada, and opebia no siane fa. Eko sino watchi anopa ye wa sware ho e bompaye onyame trenensa ayaresa ye atwuma fa hode ye atwuma eni frafo ni bue asote 40 ase na mum so ye dai e kasa wo ha bia wo bia no wodi atumika for che house of faith ministries na bra efiada bia so efri no nkono no pa kosi dumienu ne fa empaibo no wagye asom kase pa e koso ho ye kan fa so faith ma se woni ba bia soma bra nie mom so ye se duasofia ene bi so kronom enti se
woni baabi a wosoma ye kanfo e de ma ye de number beto dwa woni baabi a wosoma frɛ saa number no ye be kyerɛ wo na woni ya bebo masom onyame hyira na onka ho e we Yesu di mu number o frɛ wo so a ubenya ye ni 0243 50 98 60 0243 50 98 60 Esai momo number so how ni amane bia wo de frɛ onyame fɛ so na waje we Yesu di mu amen Eradi sha obi bia